มาเพียงหนึ่งนะผม
we are going to and go back now. And it's a formula now. We can go to Asia. Yeah, I'm going to go to Solo. Nobody making a trip. Nobody making a trip. Oh, the idea, and I was in some power. They were like a bus now from Black. Yeah, I'm not now. I'm not going to go down. Then I say, Amaya, everyone now, Amaya. Vice President, we will go for one. What I say, any pound, and then I go see what's on bra. And then I will. And then we are when they are Swanee Johnson and another one bed to Clubby. And I'm not talking about Samuna, I'm President, and I'm put you in the what I say, and I'm play. And I go for one and I will take. But you are talking now, and I just say, so missing and I. It's up like I say, and maybe Ewa. And my mind, ever see what I say. It is in the will know. No fancy, and then I go see some. It's Sunday. Take out me for Madama. That's you. Yes, I'm a phone. Sorry, I'm a phone. Sorry, Kuyaso. I want Chelsea. You know, I hear the camera. Yes, Sammy. And Kuyano, and who Apache, and Kuyano Apache. Yes, Sammy. Yes, Sammy. I'm a phone. Sorry. Now I want Chelsea. Information and family.
keeper ekura mfimfini no ọbẹfa nanan ọbaayẹ ẹdẹ ọkan ni ẹnyina sẹ papa sẹ ẹyẹ sikapa million edu nana no money na yẹ fanya abo adeɛ ɛfɔ mo adɔte yie magye na madase daseɛ mo ai ɛyɛ yɛwura asabre man dada a ɔsayɛ n'asayɛ national security wa kwakyɛ yɛ dase yɛsrɛ mo ne deɛ kuro so yɛyɛ yɛyɛ kuro ma kuro moma yɛ nsɔre na awa wɔtena se yɛbɛ mo kyɛw yɛyɛ kuro ma kuro no yɛ nsɔre na awa wɔtena se yɛbɛba wɔtutuo soro mu wɔtutuo soro mu apɔsoro soro mu ɔno ne yɛyɛ afra
abusua saa nso na bɛ maame a ɔdi kura na mama abusumpura a wɔne abusua information mfɛnne saa na mɛ nyinaa ane abusua nyinaa information mfɛnne yɛwura TK Kranche Chebaya ɔpepe mako aduonum 50 million esi yana na ɔba ayɛ so na ɛnto abusua no nyinaa TK Kranche dase ɛmɛti nana na bɛfa ɛyɛ ti bɛ bɔ mo nyinaa de ti ɛbɔ akyɛ mi di a ne ɛbɔ ba kura ni ne obiara bi n'akyɛ mi na ewu tie mi o sɛnɛ sa na ayɛ na busua kɔ so sie ni wɔn si yɛ kɛsɛ sɛ yɛ boa na yɛ fie yɛ so ma ne sɛ na ayɛ ɛna busua yɛ tena se ɛbi ɔmo na kɔ ɛbɔ tutu ɔmo so ba yɛ a ɛyɛ sika paa yi na yɛ ntu asɔfo yɛ nyinaa bi ɛso yɛ deɛ baako ate na hɔ yɛ fa ɛbɔ yie ɔda ase ɛna yɛ bi ti yɛ yɛ ti ti ase ɛyɛ
Senior, if you're there, you're there, and I'll be free. Who be a free, Tiamono. No, Madame Brew. You didn't know, you know. You didn't some change your voice, say, and then buy some your brew or back for one in the mother. And it is your woman and nature woman to pity who goes on. A man, a money of one soul. A man, be a back for a year, money fair. And then I know, Madame Brew, Madame Otu for the near place of Quadrum. Also, credit tenny. Oh, credit tenny. Tenny. I'm not so. Senior, no was a bra. We don't be a quality man. A question piece and then it will be. Oh, Bobby, dear, for so penny and another Madame Brew and another mine. Madame Brew, you cry and toffee a biscuit. Yes, toffee. No, Madame Brew, I don't prepare another support. Also, my and this year, you're my Mary Grace of War Papa. You don't prepare a war Papa. No, Madame Brew, no, Madame Brew. Set your back for what they hear the work as I don't know. Or someone here. When the man is happening to the world, what's that? No one here. And then the new place of London. No, Madame Brew, to be able to get them as well. No one on the tea, who's our dear old Passoir. You're quite a food. I would walk at 9. Yeah, get your food. You're the book, you're the book. Yeah, get your food. You're the book. And Kana Pasi Musumpra, Nudu Prebi, a mamma this year or 2 former Kaine. Send your name, the Tomiti, Nudu Prebi of Quananiba, and Nana Musumpra, Sabia Brun, and Oba Sabia Brun, and Anama Quanafo, Yayakwa, Yawamutiati, Yanasi Yawamu, I remember the Mawu. And the Muya Beckrapo, the Nabu Yawan pretty, where you call anymore, was so created to do. And the double, no money, no money, a man of Mamma Cromo is a quantum baby, no Madame Brumunia, now Sabia Bruce and your
Penyado, Amania Quanso. Yaviano, your cry, your fruit, Papa, your fruit. I want to wear your champagne, your whiskey, black label. No, madame, Bruno, baby, no, madame. What bear crop for? A quarter limba, a quarter piazza, no. What bow your credit, never your opportunity. Amania Quanso. No, cry away, Papa. What do I? I guess away. Mammy, oh, mother. What Boba? No, what did I for? A man, whatever, bro. A year back for. What's the money? That's a dear bro. I won't be a baby, money be no way of Pamo. Amania Quanso. You're crying to me. Your compa, and a presenter. Well, what to the about for? Yadapo, and Finamosia, and Gramophone Power, and the Pancas, Supra, and our Suka break down. No, Madame Bru, Mufadi America, and as you know, your son, Madame, near baby, and Yamalafa, at the Chidiati. No, we are not I want to be or back the new baby. No, Madame Bro, and Pancasa, and then I was able to bra. Or two for Abekayne. Sabia Bro, what is your shoe and to my old dwarf? You know, you pay a cante. You cry and sasso. You hear Any, Dada, Yafra, Afrania, Mienu, Madia Bako, Adam, Yadabo, you hate your dear young Petia, Petia, Petiana. Why am I? Now, we are from Qualiba, a Quasan Piazza, and then, whatever, bro, what credit I would do. Sikakwa. No, Madame Bru, Obakwa sorry, Obakwa Dapo, Ayawa, Ayanu Komo, no, Madame Bru, Nisaso, Yamiano, the Cray Yabatre, Yadanta, Mofama Barano, Obakwa Bro, the Lord was Rebedia, and the Quadriba, a Quasan Piazza. I remember no was running up one PC. Yeah, from my dream. I don't know. The door bring me. You're quiet. You're comfortable. No, Madame Bro. Yes, you're better. Yes, I would draw. You're better. I would draw. No, Yakasa. Asantia Casa. You're better to Papa. Yabago, Yakasa, Tofo, and a show. No, Yabashiti, Yasumia, no, any other platform. Or free, confirm your campaign, this year. No, Madame Bro, the door bring me. Yay! Madame Bro, the door bring me was Rebellion Point, and not Taffy Bosso. We'll go for the Taffy. And now, Baba dear. No, Madame Bro, and then we'll do for Nabaka, Sabia Bro, Nadia Presa Crado, Nadia Presa. What we know was so a grand doctor, and Moko, our door. The side the crown, the jende, tomatoes, no, Madame Bro, the mankind. The broad deer, and a sassano. What's a new command for? No, Madame Bro, and woman was a Sabia was a Biano, the no rent to Diamono. When one the other one, I'm a black so. No, wasn't that a chrono? No, Madame Bro, the left I want so my ma. Woman to be a Tumano, woman Pumano, and that Babano, Madame Bro. Now, when you go from the one who said, a mania Quanso,
Opa, ene nalama osompra akwana nima nalama madame bro sadi oba be de oba fefe ne niama ejira ha yeye no you Ghana must go yekuma fo nalama madame bro bibi madame bro sadi ku opa niama ne shamusam efise woni mama mani amane when the Ghana must go about, if you were sure, man, maybe you can hear many grand and many of us. So, you call Yakunya, you're kidding, yeah.
Yenamasia, Enyando, Yenamasia, Ibru, Tiao, Ananda say, Adama, Oya, Yetwasuha, Nana, Sammy, and this is for Anna Ekasay, Aya, Mamma, Nana, Madame Bro, yes, mother, Baba, Aya, what take one man and Quanda Bushia. Kurafo abushia oti papa die campaign abushia no ye baya ye kwayensam 2000 Ghana cedi na baya se karama 20 million aye abushia panyine kwati ababio woni na abushia nyina 20 million oba kurafo video be a corner neighbor. No, madame, bro, yes, and yeah. I cheer me from to the dear woman. Grandma the same corner beginning. No, madame, bro, yes, be the so. Me show man and that's here. That's your bro, that's here. And you that's it, so. Gonna go to see I not your many. And now someone got it. See, man, two go to my Manafia sewa bakatio nufukasa masanu manafia sewa afei ante na tepoku aya samei ona otigemu na nana mata kunyanyina nana ma bosompra aya omire nana tiamia afei amanyina bidawa yawa yadiyina aya Ghana amampani yawa John Dramani Mahama mama ni sayawa dia na omuya meya ofana japraku ofana meya praku ofana mapapraku nani mkibaji na kwa nini kutompea ndiye abra pranaso kasemu no wakasa nani ama enye awa bandada pensono na nakwa odisini bono wa kanopre odi o kanopre ntinne serana akwa pra na yeda fiya na kaya yanga yade ina yada meni mama ona betre I'm
Emma ya tuta for ya fire market. Na me catch them. Say, ya ma baby for ni ya mama. Ebi Deborah e sam se be kata. Ya John da many mama. Baba ya, aye million henu. Million hasa. Million hanai. Million hanum. Million hansia. Million hanso. Abasi jo ha me na ha na sikale tuanga.
Ande ansa ni matade. Ni mo bi so. Ache rebi akaba. Anya sindubawo. Obi ko bi bi aba. Obi ko bi bi aba. Ai. Obi ko bi bi aba. Anu bi aba. Anya bo bi ko ta ke wo mo ko ha sa. Nana obo bi. Aye. Oko. Nana obo bi koko. Aye koko he. Oba aye osu ni kan ta chi amigi. Osu ba aye ni de osu ta pa. Million never come with you for. I want Prince Mark company. And now, over there, another was a Yana Hima at the Sum, our command. Now I can run away. Hey, now the other small ones from almost from Algeria. And then go to David, only at Tommy. I can Prince Mark in my eye. I am also Sitapa Pari. I am Rio and Puno. If not, I am also at what Germany. I know when I could see the Vaga with you. They are saturating and so a saturating. Where so every Prof. Prof. Winning Wax. Prof. goes to the gym. Anybody I go and we didn't do it here. You are proceeding so by ya. Naima, Nana Piasawa, Nana Watagoya. I'm saying, and now also got some 500 Ghana cities, 5 million. Naima, Esuso, come on and promise you. I am here, me.
di akyerɛ ɛbɛw wonim deɛ bɛtoa wode di akyerɛ ɛbɛw yɛfrɛ wo pante ne wɔ na bɛwo sɛ sɛ nna ɛwɔ ahemmoboa no wode yi ho na yɛ akyerɛmasɛm abɔsɛ tumi bi bu tumi so trakɔna no so na bobom abɔsɛ tumi bu tumi so saa berɛ yi ɛyɛ wura meka kuro no asantema nyinaa wura ɛyɛ nana santehene ɔte kɔkɔɔ so ɔpem soɔ saa berɛ yi abɔfoɔ aduru ha a yɛbɛsɛ biribi akyerɛ yɛn ɛnti ne ɛsɛ agorɔ biara ɛnkɔ fam no aha ama mefa wɔ twam na nanam kasa no ano ɛyɛ Nimond ɛyɛ wogye na manager na ɔsɛ kɔɔ no aba na watu maame Natania sɛ ɔmmra ɔbaeɛ a ɔmakyerɛ sɛ sika deɛ ebi wɔ hɔ ɛyɛ sika paa ɛyɛ snapo ɛyɛ nkɔtoa dumienu na sɛ pantu nsia pia ɛyɛ pudio edu ɛno akyi ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ pudio edu deɛ ɔmo ɛka kyerɛ nana ɛyɛ nana mahemanie ɛyɛ ne mɔnfoɔ baeɛ a ɔmo nana kɔse bosompra deɛ ɔmo ne no a ɛnti ɔmo no nyinaa ba ne nyinaa akyi deɛ de boa ne aboadeɛ nie ɛyɛ mmiriyɔn maako ɛyɛ mmiriyɔn wɔ ha 10,000 Ghana cedis yɛfa nyɛ aboadeɛ maame Natania na agya Nimond anaa mu ɛde aba yɛade no ase daseɛ mu saa mmerɛ yi asase wura wodea yo yɛda wase papa wadaroma ɛyɛ yɛwura na asɛ tutu ɔno a ne pa ɛyɛ akyɛpemene no nua kuma na ɛhia hene ɔse bibi nti wantimi ɛno no nuanom ɛwɔ ha ɛsɛ nti deɛ ne nuanom nyinaa ka bom ɛyɛ ɔka ho ɔno nso sɛdeɛ ɔde ana bosompra asitiɛ no wanka bibi ankyerɛ no a na ɛntwa yie ɛkura ne nsɛm ɔbepidu yanyeɛ ɛmfa ntɔ nneɛma ɛngu no so na ɔkɔ a wanya bi aka kyerɛ ana no ɛneɛ no nko kyidɔmfoɔ nyinaa sɛ deɛ asie ne nti otumfoɔ bempɔ na abaako manko hene ɛwɔ ha ananom ɛwɔ ha na bɛsi yɛwura anan ɔnso ɛnɛnam kyidɔmfoɔ se ɔpedu ɛmfa nka hɔayemafoɔ se ade yɛmba no nkɔ a yɛnka bi ɔnso ɔpedum yɛnyeɛ na yɛmfa ntɔntoma ɛmu yɛnnua bɛnyini no so yɛntie deɛ san adi soɔ n'akyɛ me wadaroma wɔasɔfɛ me anamo abusua agyamfoɔ a atwa ahyia yɛ nyinara sɛdeɛ asantema awura yɛwura otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ asante yɛ ɔkasa ni ɛna kakra ni nanamo kyidɔmfoɔ ɛne abusua nanamo nkonnwasofoɔ ɛma yɛwura santehene asete opiako pɛ sɛ wɔno a ne man hene wɔtwa n'ani ahwɛban yɛwura ase nanamo kɔ nhyɛeɛ yɛmfa mɛto n'anim nanamo kɔ nhyɛeɛ de bɛto yɛn anim yɛbu nna no ɛnɛ na ɛso amanneɛ kwan so yɛwura ase yɛmɛyɛ amanneɛ sɛ na fata fɛnyɛ ɔno a ne man hene kwan fɛfɛɛfɛ mfama no yɛwura ma yɛbaeɛ a wɔse kyerɛ apantu ɛbɔfoɔ a wɔbaeɛ yɛmfama no ɔmfa nto n'akonnwa akɛseɛ ase saa na n'ahemmaa nso ne n'adehyeɛ wɔnsa apantu mfama mo saa na nana nso ayensa nana mambo so adi n'anim nso mo nsa apantu mfama mo saa na nana mo nkonnwasofoɔ nso mo nsa apantu mfama mo na mo nso ayemfa ni mu wura anim yɛwura se ɛsɛ asɔmpa a ɔno ane ma he de so no nti nibo nnu esedua so ɛpoɔ mia minya ɔnamfa kata na adeɛ so ɛsan ne so mpa nti sika futuro prɛdwa aduasa mmienu mia mi fanya ɔ namfa mu na adeɛ ne akyi ɔkɔyi ɔkɔ akɔto na mo ɛwɔ nseɛ do ɔnya ama ne bo su bi abɔ akyerɛ nana mo sɛdeɛ ewura asantehene ɔkasa no no ewura no asi ɛda mo ase so nana ma chame ma daroma ya me kakra wonde manento ananuma mahene ananuma mahema na go so mahema adaroma
Munyina Muntia Menano. Mijana na akadu ya no twaso me ensa na asantema. Entepi. Na kilomfo munyina mo kam ho bom. Mo de beto abrewanim. Na agoso manyene. Kwatwa na ni areban. Yebu na no ana na eso. E sorry abrewa se mo nkwai. Kwai amamre sa. Amfanya na ade kwai. Na na ma me ba ya. Wose na na me so mpanti. Na agoso yene wo kwa. Wo ma no kwa samandeja. And I said, "Boy, you said yes, so. Yeah, I mean, I'm in Pakistan, so. Now, I say, let's you will see or 2 for a night. The brother is on Strada. I don't know when I saw for Mosmo de Strada. After this year, I am my own this year. Mosmo de Strada. Munsha Strada. After I say, this is a footro. Prayer doing here. If I'm going to near no do when I'm a near Pushabo. Nana, I am a Daloma, that is an Casatrum. Damas and Anano. And the Munina say, Sabri, you're ready. Are going with me and see so much back country. I'm an eye here. And I must say, that's it on 40 yellow, Madama. Natural Mensa, that's even. Kanapia, what am I saying? Yakupo, Eshramo, Papa, Kamishramo, Edamasipi, Yura, Abukuta Manakoi, and I would Yamoja Honibia, Yamura, Madame India, India, the power for the name of Ayon so. Open so, aha, fighting the same. Open so, Atrencia, aha. Sabri, no go to. When I go to so ever, I will announce what you. Sabri, something so. I go everybody ever. I'm going for. I'm going for Apunina. I'm going for. I'm saying I would be for him. James Anna, Odimubi. I say, a camp officer, okay. 2 IC. Ewa Debbie, Oka, Anna, Ewa Danso Abir, this is Commander, Oya Eka, Sa, a principal and I saw Ama and Aya Subi, or answer Abatia, Papa Chiu, Papa Santia, Yaba Abatia, Yaposi, Sadam, Anna Sabri, or Echiano. They say, the original boss Nankasa, original police commander, Ewa James, Aya Ono Emubi, Afe 2IC, Owa Jebi, Oka, Yawa, Ayakan officer, Ono Emubi, Sa, Anna, Aya, Waso, the city where Wasuniba, Aya, Danso, Abim, also Commander Danso Abim, Oka, Taramanakoi. The Baba Mesra, Naima, and that's Lasawa, Coordination African.